mon kase ma atam Berekum akokuma se yekwa no ankodansi ho a yewura me hwehwogum yekwa ho no asase na ho yewura twese kana he yensense yenkodo obeto court nsi hene na mintimint na onko na mra no sebisebi mra no nya diwia court ntu hene na wokọ ho a uhu amamre ne amane na wokọ ho a se ne ombesi akasa wo ho no wuti hu se buan kasa ye den ewo sanfo no me yebusuani me nsi hene entu hene kase onam abonte ye so ne ntuma ngwo no di ne di akwane aba efise ye jojo no pa efise wo pese wo sai Berekum man no until say Judicial Committee of the Regional House of Chiefs no ebe wi asem no ide mi say ohine ni Berekum na ono a obesesa on sesa shonal obekonani ma ni shuba na ye de ekita no esese ye nyina ye kan ye ho bom ye nipa ba ko ne tim bukuro no enti de Kontihene ye no ontena se na onna na wonwene yesi da su bi mu e ma adwene Abusiafo ene dey so me sama makwaba embra Nyansapo TV so because Nyansapo a na wageme so se yesane no badwemma kwan so ene so ye de ahia ye bedin komo hofro de se ne fata na edika wadaroma subscribe to channel no like share mo bibia enye bi enhwe comment section so ye na wakire wadwen ama no aye kama adwentre de etese hwene obia ne de nti wo so de no twegu kama neatly and nicely respectfully twegu ho fama me na ya ne akenkan na nsam bi se na ya na mu bisa no ye se nya daji bio santana se bio a na ye bisa ni nyina e de amase bia wo bete ho ase na me so mete me ho ase me se abiri bia etan se na ya na yesua de adesua ho hia pa ti enko so nsua de na emwaye amamre ene amane kwanso midin ene obaya esuama yeboa ene den so Nyansapo studio enye me nkwa na metena se edi nkomo me ne opanyi opon ankra ene etena se a yedi enkomo opanyi memo wakwa ba ne dey so joso bibia boko amiadum bibia boko nene de oba ya na asehwe ya timi shem na asema yese de obi amekọ pata ntokwa no nti ne ye de menu mienu ye kọ Berekum ye kọ pata ntokwa wo Berekum o se Berekum ojo ni kwa se ba ne sa opanyankra enche ene ehu Berekum ade hye a na omusu ehye omumanhema se obo se Berekum agija omu hia se ohema no enyi ohene emfama wo mo na because akonya no ohene bia nte so nti obia pa de opebia no na oye ne oman ni mu ana oye ne kuro no mu honom to mu hia ohene omu hye no eye 2 months so fa nyi hene emfa ema wo mo asemi mo ema Berekum mahema ebepie mu manhia ebe to ye wura nim ote kokoso asantema wura ye na no tumfo de to nanim se ne asie nie Adaroma omakwan na ohene emra kromo na pene so de ma no se kwa mehye na watwemienu pe koyi obi a wutusu se ose no fata edini di ade a eyeye na hema ye ne sa se ne manfo ma ne 2 months no o de 1 month pe eyi hene ema Berekum ema ne ye ni gie ma ye nya ebo na ba so se waya de mo piafo na hema watie wo manfo so frɛ na waye e de ama wo mo wo de 1 month si hono mayi ohene e de makuruma ne fifiri ne kori enjija bio emra ne aman ne nyeme be koyie mra be ye adwuma wo kro no mu a obi antimi nya de opɛ emfa nkyerɛ kro no obi antimi nya de opɛ emfa ne ho ani esa na ohene ye besi no ene ye si na wi anchi sensamo adoso yatena se di ho nkomo bia ne so besi ne press conference e da so koso press conference da so koso e o Berekum e fa hinsie sensem ya ho yini nim se yeyi eye nana odefo kire diabo asante the second yeyi no a o sai e wo manhia no ne yekukufo obi fufuro so e o Berekum na sa na akwakoye sem ne di akire di ho nkomo bia the press conference e koso na men ne yase atena se a yesendi nkomo nana me fa hyase mfiri baby na emeduru baby na yenti ase yie pa ye ka se krontira one hwan
se ekrobia no ye ka se country a se ekro ni Tihene ono na eda no se ekro ni yeni Adontehene yeni Mrantehene yeni Assemblyman ne ade wo ho a saa country no ono na da kro ni nyina ono hwe kro no eye bibi ahensem a ekoso nyina no ono na ohwe na se ekoba se ohene eni krom ho a country ene kobusa ohema se baabi aduro no se o maye ohene na obehwe kro no so maye ne enso yeta nachi okay eti se yekoyi saa ohene no a country yedika de ne be chiawo de ne be chirawo ama ohu se wani gine ho oman no wabusa ho asem ohu se abusuan na mayi no na oman no so agine tum ansana enhihye bia ne bibia ohu bia ya yedna kwakire oman no ansana yedna kwakire ohene popora ohye nase enti ansana oman beje ohene atum ana yedna be kwakire ohene a ohye nase mena koso akire ohene no na je se wu kontre no ekoba nyina no wunimu bi nana kontigina menhia ka asem we ni ebetonte na fidi ni so Ghana ha obia nim nyo pa hwa hu ahwe obia nim ye obia nim sem bra ono ankasa ka se nia nana hema yi ni minim no woye makonta nti wankasa ugina ho na wudi adanse se woye wakonta onya manfra ni ena onya ho edi ni bejaye ena onfiri beebi ne bedi ono so ka ho bi odi ade yeye na mobile kana mo so moya miensa ne mo baba hema hwehwe mu no de yi nui ena oyi no se ono na wadi adanse se wunim no anka de ben ebio ye di Berekum man hene di ade awie ama odase wie ya ade chi ya another press conference said de ekoso no Berekum fo emontungu ye gini tum se ye hene a enyeye na so musen me da se se ekoba sa na Kontihene no onu de edika no wanyena adwuma yi ena osan ye mambofo wo ye mambofo pa adwen papa bi ni tirim na de ntina ka ne sa de ntia ma me kan san se ye yi wo hene a wo country ye ma obehwe ma hu se enipa no wogi ni tum efise wo gina ho ma oman ni nyina eti ansa na ye di nipa no ebekọ akọkire oman no ama wa beso akire oman ansa na wakoso akire ohene ohye nase no wo Kontihene de ekoba nyina wuni mu bi pa ese wo hu bibia na se wo agi atum ema sebe ye de naba waba begina himfie enso aka se nipa no wuni mu no odi ade a eyeyi afa ye dan ana asa ofiri akire ekoka asem foforo na chese wo ye mambofo yetem ka so ye mambofo no eno no eti se o se afedie ono obegina aka se nipa no odi akonwa ne bi enye yedia na ne ono Kontihene no nso so no o se empanimfo a wo epa asem bi ye dan eka kire no na chese na adwuma na o di se kontre no wani ni ena onti ase yeso so onti na adwuma na se so wo ma nipa no ye de na kwa akoso aya kire oman ya sande na ba ohene ho ama na beswai na ho na wo betwa gyan sabi abedi nsamfo abeka se ni ade na ye de wo kire na okromo no wa hu no na wonim no obedi ade anse o menhia so ni ahenie no de bia meka se obi a ne atam no se onkodi akonwa we se onkodi akonwa we bebre nim o mamamre omunim akonwa no ne botaye ntia ye se o medi akonwa ene na adwuma ne na sede ye dai ewo ho na nka wo kontre de utimi megina ohene nim wa bra wankasa oni oman eni ohema ya yino di nipa na abekiro ama oba abeso ya obekwa akọ asem foforo etika sa asem na wo ka no ka se wo ka no wo ukrom wo no na mpanimfo no ofre jase hene akwamu so ho atankonwa ni nyina na motenase na mohwe sa asem no etoto ye bibia wa bra oba ahema so eden eka ho bi timototo ni nyina wie no na se mu nyina madwen ko bankrom se ampa ense se ye de sa akonwa no ma sa nipa no a ohema wo ho atankonwa nyina mu wo na motwe na sa din mo na kra mfa ne nye den enkwakire wo man na mo ka se mo ne ba be so na se we nyina wa ntimi anye
wantimi anye o na se obeso ya wie na okoka saa asem wo ya na wo akonwa na wote so no wote ase na se akonwa na wote ase no wonte ase unim na de ban ana wansua ho nso hwe enti obia wona adwuma kontire wona adwuma jase wona adwuma ankobia wona adwuma akwamu wona adwuma chese mintime mobɔ ahemfo ne nyina edoso obia ne de etu wo de no behwe se ye benye ohene na kuro ni mpuntuo ne nkoso ne bibia ayede akoyie na se wo be sha sie ade a na chese wo no na ntintwitwa na aden abamu ebi se wo be gina baabi koka se ohene na yede na bedi ade no adamudie koso de a ene na ho na o ma na adamudie no ontimi mo odin so besin ne etina ne wo na age adamudie ndi ko cheye say ye media kamama na hu se adamudie baamudie a ne wa una ogiye na ade komaye e say me koma adamudie no uni ho unka ho ede na hu se adamudie eba ekoso etu kontre no onim na dwuma eti baabi odi kontre no empanimfo mfre no e say nyesa ebre bia ode ntotoe ebeba kuro no mu wode hawo beba kuro no mu pa e say pani entinta so ntufom ensa amfa ntechire manfa wata onye panyi wabegina baabi agi atunu se enipa no odibi sei eyeye so ma contempt na afa wusa atwa ho de a na oye Samuel titem fichira na so oyere sesi wakoye ho sabe busuma sabe aburu sabe so mesle meka weni komfo baabi a no agba afa baabi a okonzo a wontena ha wonche na osa afiri ho saa na Kontihene eye eti Berekum panimfo emfre no se antimi amasa akura na ese se yewura epempanimfo bi na ye frɛ no na obebeyi asɛm no no begina manhia asase kase ne so ebeka ye no o meyi ano de enti obeka asa what you say enti ohene de onya oniama basabasa sa eniama bi wo ho a ansa na ohene bebie wano akasa anabetu na ansa wo kɔ baabi no na onim no korɛ eni bibia ye den ewom ansa na watumi atu sa na mo no na wo sa adwuma ni nyina ye wo kontire adwuma ahinsie ebibia ye wo kontire adwuma na se wantumi ahwehwɛ mu yie na fe wo bɛka asɛm foforo de a na kyɛ sɛ wo tan no wo tan kɛseɛ pa wanso abɛgya sɛ nipa nkura uni no wa konta na kyɛ sɛ unu aba no kura na ɔware no kura wo mpɛ so enti ɛho ahi wo de bɛgya asɛm wo de bɛgya atom na ɔsa akɔgyina baabi a yɛden asa akɔgu na anim asa na wonim sɛ wo ankasa na wogu ho fi na de akɔso mama me madwenya me kɛse ne bisa sɛ ade konti wo tumi bi sɛ otimi si hene to hene ana tie nie pa mi tie na ansa na yɛbɛtumi atu hene no gye abusua no ehun sɛ wafom ana sɛ wayɛ biribi atia ɔman no mpanimfo tunufo a ɔmfa na yafrɛ mpanimfo nyinaa de ato wɔn anim tie de to wɔn anim a na Kontihene nso ahwehwɛ mahu sɛ ampa asɛm na yɛkɔ no onni kwan sɛ wɔtena akonnwa no so enti Kontihene na bɛsɔ da gyina ami yɛtu nadeɛ so enti Kontihene yɛtu hene si hene what you say eni nti sɛ wobɛdi saa akonnwa na ɛsɛ ɔma wadwene mu dɔ ɛsɛ ɔma wadwene mu dɔ pa usua mpaninsɛm abakwasɛm ɛne nneɛma bebree efisɛ akonnwa yɛde abakwasɛm ɛna gye akonnwa na agye wie abakwasɛm ne ho hia bio na aba amammerɛ ne amane ato so what you say enti akonnwa na wobɛdie no ɛsɛ ohu kwan ɛfa so ɛbaayɛ bebree fire ɛdɛn ne ba ne saa ɛdɛn ne siiye ɛsɛ ohu saa nneɛma ne nyinaa mpanimfo ɔmadi bie wo nananom wo maame asefo akonnwa no abakwasɛm wo hu ne nyinaa na wonya no wie ne yɛde akonnwa ne hyɛ ɔnsɛm sɛ ekimu a na ɔde ɛno ato nkyɛn afei na wobɛsua amammerɛ nhyehyɛ yɛ wɔ akonnwa no ho ebi kura na akonnwa no suma bi kura da ho nhyehyɛ wɔ ho afei ɛkwan a wobɛfa so a ne nananom bɛka mo adwene abom na mode mpuntuo ɛbɛba kuro no mu so ɛnneɛma bebree hɔ a wo Kontihene kura na ɛsɛ wodi assembly ma yɛkyi ɛkɔ baabi kɔpere baabi ɛkɔpere biribi ɛde ba tɔmɔkɔ biribi awie no a wonya abrɛ nkɔ no na wode assembly ma atua no na ɛsɛ ɔna ɛdi a ɛdɛn ɔdi akɔneaba
akopem sa ade kro no mo nsa beka eti kontire wadwuma no enye kontire wadwuma ne se ubedi nkwasi asem anase ubedi nkonkonsa dia wo ye eye nkonkonsa ena eye mammoye adwuma na wo ye ebise wo nkonkoforo bofre na nkotena bofre so eni na unya awura ni ngufom na esi fom a wasa beka se bofre awura yi die kame hudi obedi ya hwane ko di sa bofre enti kontire no ono ankasa ni krom hofo no ahemfo no emfre no nya se efre no nya ne kasa opanyi ene se asema wo kan yi de ne se the country din nam se court nsem ne odi Injunction beto ne ho ne se emphasize bi ama Injunction no wanya di atoso I also said the assembly judicial committee ewo Borno House of Chiefs omo da assembly ko dan wo mo no omo hwese odom so omo beka no aha na ose omo bedi akire se omo nya beka saye de a omo de hesi ade omo nim se omo wo hini bia ono Kontihene no Kontihene de kasa onim de okeka onim de okeka Kontihene de okeka ena ahenie no nso onim ahenie a odie no Kontihene de okeka onim ahenie mamre enti sa court ne ade na Injunction na opene hwan nyansa bi anim nyansa bi anim eni nti ne ye wo mpanimfo wo fie what you say ye wo mpanimfo wo fie enti sa asem we na aba no mu ankasa nananom no a mu wo sa Berekum ho no ena wo se mu pebre na mu hia eni nti eduru ba bi a sia okuda eduru ba bi a sia akwasida so ye hia na ye dwendwene nsem bi a ebeboa anase de ha obi ye den eba kuro no mu ni adwendwene ho ni apen de poma sibre ni atutu bibia kama da sa wo de nam court ni ade a wo pesa wo kire sei wo pesa wo kire court nsi hene court ntu hene ade a court betimi abam ni se ebi ahensem no na obi afatu akum obi ana obi afase kan atwa obi na no mpo so hune na asem kan ya ahensem ya nya no hu yenye ne hwe so nti court no one nam no nyansa bi ani oni mpanimfo ntenase na sese nipa na nya so ya wie no omu hu adwen a omu nyina badwen be ka bom no mbe pagya Berekum enkoso oni ni mpuntu ene ne hia na de o hia ne de ya amanyowe esem ene o ye na nso sa ye amammoisem ompe kuro ni ye mete ya kase so o ye sa de a na ompe kuro ni ye enti o se odwene pa konti kasa ye mu no ho o se ono de oji mradi nti asemi ba ya na omo mpen so se ye did na eye Berekum man hene a ene wote so ye de ne bedi ade no na asem no aye nti wa obi ante ne ho ase na mudi obi ya edi ho abobo no ene mo pagya de ba Bono Regional House of Chiefs wono so mo medi ho a mo ka wase no kra me kire se ai court no wo mo na hihye mra ma ahemfo dabi court ho na woni nam no court na hihye mra ede ma ahemfo dabi da wono obedi ade no court na hihye mra na ode bedi ade onim de oye onim de okeka opanyi so 71 years old opanyi wanyi 71 wanyi me ma wati ase ne matusala onya emfie ahansia ne aduokunu nsia nyansa na Solomon wono ono matusala ni nyine ne Solomon de no ne ni hwe dabi ne ni hwe enti kaja pania enya pani se wanyini no woboju se atwifom nti the word opanye kasa hwan ne opanye enya se pani a wanyini ne wanim sabe amuamu asame die dabi enya pani ye ka pani a adwene eda utirim ye ka pani a akola bi wo ha wanya mfie be yedunu ana adu nwotwe ene ma obeye ene nsem obeka ene ade bi ana sa futu akora odi be ma pani bi no na obi a wanya mfie wo hakora no ontimi nyesa ene ka ne se pani so emfie dodo emfa hwema so emfie dodo emfa hwema dinam ka jo se matusala ne mfie no nyansa na Solomon wo na matusala ne mfie no ene Solomon de ni hweye eti ye ka pani a wotena se dwene na osusu asam ho na otu asam no ho mamua ye papa efrim ye den eba ene fense pani a wodwene ade ho wodwene fie adwuma a hya ne nsa ade bia oye bia odwene hu sa ade no ensei ne be ya ade papa na so wo begina baabi ebedi adanse se nipa no ugini tum na odi akonwa ni bia eyeye na afa wo sa ko fira kire ekokeka sansem fun we ya na Berekum mrantie no a amse papa no wa mom bibi kase onam abonte ye so ne ntuma ngwo no di ne di akwane aba
Efisa ye jojo no ye jojo no pa efisa wo pese wo sai Berekum man no wo de haw manso ani atete pa na Berekuro no yenya asihini na wie wo sai awie yenhwe na brabo a obebo se ebebo Berekum man na emwa ana se emwa enu na yesihini a yehwehwe hwehwe wate ase enti se odibi na enye ye a o mfa ne nkokere mane nkoswai ka wo so ye wie ni de nka kire din na yenhwe na brabo na mmom se niema ne nkoyi a na afa mafrɛ no atena nkonwa mafrɛ no ade ato nanim se sebi aburu sebi aso akonwa no kura mpo no sebi na odi bia nya den enye yi na mmom bibi nti ene yama obedi ye eno kura no yenhye da enye ye nyansakwan bi nanso ye ba ye nim se obeboa kuro no anase oman no nanso ye ba ye hwe wo ne ye ne ade na enya de mpuntu obi a efiri mu ba nya de nkoso papa bi a de efiri mu ba enti ehu se wuntimi mu akuro no enti fi akonwa ye de fatu ye ho na eno no mu mpanimfo ne ade na hima na ye ne de hye no ono so ka hu bi ono so hu sampa eniema nipa na ye no emwa because ohima bia no wo hwe se wo hene be ya ade pa correct wati ase se wo hene nya ade pa na atunufu na se wo mpene a wo kura na ade ne ko emi etunu efura konwa na nya wasomdwe so ati ase na se wo kontire wantimi anya sa niema we nyina na kuro ni ti na wo da no se kontire no nyansa bempa na emfa so bempa na wo so ema wo man no na ye hwe Berekum man hene nso aye korampo so oba manhye be so akire yewura asante man hene na kontire kase wona na sefata se odi na chiba mane we hwe yom na mo bae nipa miensa bi pe ene di na chibaye e mane be sha na ense na emfata video no wo ho na ye kase video ni wo ho ye ko we kora mra bodo obi a wo se ne nipa miensa me chese me de oye no kora me e metan se ofuru dua na ba hwefom na wu a ayere wogu otikam na ka ne de okɔhwe ase na wu a ayere wogu ukɔ afuom na dua bubɔ wa na all die be die ensuo fa wa wo yare da dem na wu a se Berekum man no obi a mampo ene one ohema ene abusua pani kura ne ba be so aya wo sai so bia ye sai wo sai what you say wo swai ebi se ohema ne abusua pani gi ni tum so ye dishikan a ese odi akonwa no eti so man no mo ama esade na wo Kontihene na wo kan o be so nipa mensa bi de na chiba no no ba bi da bi wa ma na chese unye Kontihene papa kura bisa na se wa ma unye Kontihene papa enti ono ani kromfo Berekumfo no ese o mo frɛ Kontihene no na o mo nyanse mbisa ebusa na mani ya no asem ye kan ye pese hu se ye wa dance enti na anya bosrem kanti ye ka se won se videos ne da ne mani bra Berekum man hene be duru ye a na obesai se nipa na di na che dum na di na che ne nipa miensa nipa nipa mienu na nye nipa biasa tin sa yin bi dim di nachi yitire fo bi di nachi ene bae no obesai ye ye se nipa miensa pe di nachi enim go sesem we kasa we ye ka e ko sin sen se na ka no de e se ye magi adi se ene bibi wo be se bibi wo ho wo na wo se mo sekire ka kire yen a mo kan kire yen ne bibi wo ho pa e koso wo Berekum na wo se mo sekire boye na mane a mo sekire boye na mane na ye nti ase bibi edi ne na me di excuses e be ka ye ka nyina no emfa kwam nipa miensa na video na da so nipa miensa me overs ma mo awade e na boa me eti so no be ka se na hinie ni mu no bribe bi ko so a ademudie bi ko so a ene ono na gi ademudie ni firi obi ho a se o ko amani pakron se ebetu wei na ye di se ni pakron na yede aba na se na wo kan ya dwumadwene si asem bi so the black power kai o se betimi aba se o panyin ya Kontihene asem a wo kan e bia waje obi so sika o adamudie wo ba bi se obi so na uji sika tie uji sika no kura enye e se nipa no onye obusuani wo da obusuani mu nkana di Kontihene di ama oman ana nso da ne na busuam na odi hene di ama man enti wo kwaji sika wo be da na wo kwakosi hene no e konti abusuan ko so eduru ba bia na no matena nkonwa na o magiji sika bi so enu sa de no mbehwe ya o munyai e bo man na nipa ne bedi ade ne wie na bibia toto wie no o wasida na o de abeda mo ase na atena nkonwa no emu ache
because ebi kura sika na ye chair no ya sisi obi we nya keto we nya kese sa nneɛma no nyinaa no ɛmmoa ahennie ɛne ahensɛm nkɔsoɔ enti saa sika gyegyeɛ no munyai na nipa onya bedi akonnwa no nko a de a de ɛsɛ fata sɛ ɔde ma nananom atan akonnwa no ɔde bɛma na ɛsɛ uni sika wonti bi di ma ne ya ne kyerɛ sɛ wɔnu no ho sɛ yɛde ne bɛkyerɛ no no ɔgye ne tumu ebi sɛ wagye obi sika ana sika na wagye no nso so no wontimi mfa nkosi hene sebeka odi awie because nipa no hene na wo kosi no omfiri wabusuam sɛ Kontihene na sɛ obesi dia ɛne amoma busuam what you say obi abusuam enti ende obetimi akɔ na ntimi nkɔgye obi sika na nkɔkyɛ ma atana nkonwa sɛ afɛdeɛ sɛ nipa wei no odi akonwa bi enti mommo am de nyina enka sɛ odi akonwa na enye wadwene wɔ fam pa na bibisa sɛ so what ni mpanyinsɛm da sɛ yɛde obi asi akonwa so man hene akonwa wadi wabɛsɔ ya wie bibia wie amamra ne amane kwan so wawie ne bibia wɔte na akonwa so a wadi kan kora asete edi kan adane manfo asese ne akisi bia no yema ne ntwam na yenka mom na yenwi Berekum ho ne yemfa mbubuto mra na betan se Injunction bia ba se there is odi kan firi akonwa ne so me yeka asem ne wie ansa na yebesa ma watena so na watena so what bi mpanyisem da na se wadi ewu na ase na nsem fata se dedu we nya ase na nya wa ase aha nti o de na nsem fata enya wu Kontihene na ade Injunction koto so sɛ onsɛm fata sɛ odi akonwa na ɛnyɛ wo Kontihene na ade to so ɔno ana busua no mu no obi a ɔpa akonwa no bi ɛna betumi ne na atwe saa amanso no de Injunction na Injunction no nso kura yɛnyɛ no kwa what you say yɛnyɛ no kwa yɛtwam ehu sɛ sei na sei ansa na watu ya na wo no Kontihene na wo abusua mu nko we da na the Injunction akɔnti sɛ nananom atena nkonya hɔ agye saa asɛm we etumu a na menim de ɔmo so kwan mfa so di ɔmo hene sɛ ɔhema ɛna de aba sɛ ɛkwan bi so sɛ ntino mea me de hye no mpɛ sɛ obedi akonya ne bi na ɔne me bɛtwetwe ana bibi sɛ ni ade nti momma me Injunction na mfa nkɔto sɛ de dwumadie bia no me na hema me de me na asi so ɛna na ɔka bibi na wo de kontrade usi musai sabani sana kwa sama Injunction empanimfo na mo ho no se mo behwe bibi ya mo hwe bibi what you say eninti na mo ho akola bia ni ho a obefiri fie se mi ko school wa bra ne maame ana ne papa bi nye den eni nachi correct eti mo ahu se esa nana no obedi ade munim mante ho hwe na motena na ba ba ya wi a ede na mo so ko use Injunction de am obi so mfa nkɔto akonya so na munka abusua no ekuro ni nkɔso ene ye pe ene nti ene na hema ne na busua ayi ɔmo de hye ede ama ɔman so ɔmo hwe no mo akuro ne kuro no mpuntu onye de nkɔso na mo nso oba na obedi amfie mienu mfie miensa akɔ ne hu sɛ niema bi nkoye a ana na mo wo bibi mo nana no matra nkonwa no ayemfo mo wo bibi katia wo kan na mo kan na nipa bedi ade akura na wotwe anasa fosu me kura mbo yene enya mai ede na wo akodi kan yani o go isu Injunction oda si wie ade chen ya na press conference e koso enti so no go isu Injunction a me so me de Contempt e kwachi abusua pani Kontihene no me de Contempt kwa kwachi abusua pani oni ho kwai so obi abusuam ɔko ho ntɔkwa amanyo amayasem ene yeka eti Berekumfo no so obi anye na dwen so osore atia nana no wo na wo ka oye bibidi ahye emabunu ene ema ne etirim wo na wo ye saade no eti ebeko atia ono na konwa na wote so no enti wo ye pani a dwene emfie aduoso ne mfie wo ha enka hwe wonim die wadwene a wo de tia konwa no so no ene yedi bu se wanyini yedi bu se oye hene so eno na bibia ne aba na isabe yedi ewura omso ye mfato na bebre nti ase no so na bebre nti ase sabe hwe ye wo ahemfu bi wo ho a asase no nanka wo mudi akonwa ne bia enyeye nanso akonwa ne beda ho a sabe onye nipa bi
mo nye de sese o mo ye buo kuro no ni ade no na wa ye din na o hwe wa brabo o hwe wa brabo to o hwe wa brabo no na se nkoye a onu anim ko be fa so a ya obi ka bibi kitu abitia wa obaji atum na ya ponte a kire o se akonwa no kuro na odi bi anya de nyeye na nyeye na mo bibi nti ene ya dan de ma wo na won so wa hunu so ye den ehwe ti ye fato what you say ene ya friend say adwene so na usabe o pagya nipa no emegina dwom na mepa no hontoma wo mepagya nipa no megina dwom na mepa no hontoma na wo ye sa na wo akonwa no kura no wo akonwa na wote so no kura no o pese o kire se so enti ohini bia no esese o ma wa adwene modo na fe o ma wani ye te se kode ani ohini bia wani ese kode ani ehuna chiri ehwe niem nyina mu ansana obeye bibia hwe ade bi wo kura na wo akopre e de aba o man mu sabre na bi na sa de kura na hia o man no ese ubodwa efre o man no na ne o man no susu se mehu se ebia nkane asem haye nti mepese metu anamon na ye penkane ebia na nkane asem no satam no na o mihia nkane o ebia na satam no ade o mihia mom kura ye nsuo nyankane what you say enti wo so bako akofa nkane aba nkane na abade na de ne ye nom isu komde ye ede ne de no aduane ede ne de dware so esum de onyane sibo virus no bobo bi ana se ne torchlight bi a obetumi de ada etinye niam nyina na wo se o meye tiansa na obeye bibi no na wasusu ho wadwene ho wabusabusa ehun se ade wa ye kono eye oman no ebojo so se saade we ba o mope ene friends ahini o ene friends ahini ne nyo ahini se wafra ntoma na wakotena yi ase wakotena bedwom na ye di chine yesi wo so na wote apakam na wosa eno de eye ahini no ho ene man kakra bia echese wo ye nana yina ka hu bi what you say eni nti ohini bia se odwene kwa akire eni nti ne ma moche ahimotire no so ho ahimotire no ehyemuti no ekire se dwene kwa akiri dwene kwa akiri pa na bibia wo ye bia no atimi aboa wa nkasa akonwa na wote so no eni ufie eni wabusua eni oman no ye ya ade a ebeboa ye fie ye busua eni oman no na meka bi ahwe obi nti ase ufie ni ye o maame so ho o maame ne ye mumma kakra ansa na o maame nua no mumma so wo mo fo ni na ye de o mo ka bom se abusua enti wo ye de ebeboa o maame ye mumma na wa ye de ebeboa o maame nua ma mu nyina nso ye mumma ansa na sa moa ni nyina no wa behwe oman no nso de enti wo ye bibi no sa fiefo ni nyina na ebedi wachi e wa na mo a wutu bia ama wa hini na ye den aye kesi enti de Kontihene ye no ontena se na onna na wonwene yesi dasu bi mu e ma adwene no kwere so esi dasuo bi mu e ma adwene ya na ebi se sumia ma adwene ebi se adwene no e wo utirim enti wo da na wani tia na wadwene akosi asem bi so wadwene ho kakara na asem no wa bi wa na hwe ceiling na wo de wadwene no na saa enti ade abeche no na wahu de sesa wo ye enti dasuo bi mu e ma adwene enti onna na dasuo bi nya den e ma na adwene ma ne nwene na onfantai ohene na waba no achi ahemfune nyina nka omumbu anya sa pepere a wo pepere no nipa bia wo si yehu a ebedurubere bi na yehu dia oye no wanhwe ebesa twa abetia ono ankasa e wo no na konwa na wote so no eti enya asi ohene ne de yesi awie na hwe videos ni so bia ya na Kontihene kasa ya na de bia we press conference ya na nyo no nko a net wa wokasa uhu mpanyifo bebre omonyi ni witi se uhwe nani mo ze ye radio se ni fio kwa limu pa mpanyifo bebre kan ho no matena se no wa ka modi o ma ka masem mpanyifo bebre kan no matena se no wa twadwan na egu nsa mpanyifo bebre kan ba kwa banyi ba kwa meti ni na ose amankwa ese ona ye nana suwa no hene
na nasua no ona ye hene wo honom omu nyina ka Kontihene ho ena mo ye we nyina ese penifo bi no ka obedi ade mu ahu ye ka pani a enye pani ni se wanyini o ye ka pani a enye pani se wanyini what you say na omo so ma okay yen ka se eti mo makwa tena se na mo ye sa ade no mo anwene ho ansa na mo de ne bedi akonwa no mo ante ho ansa na mo de ne bedi akonwa nti se no mo nti ase se bebi aduro no broni beka say aye too late nti yen twa so ana ese se o mu twa so kura na o mu nyina de o mo moa ekoboa no na sante achi o mu nyina de o mo moa koboa no efse ohini bia no se o ya ankobia o ye kontire o ye kwamu o ye jasi benkum ni fa ne de keka ho nyina ye yi mu se o ma ne nkoso ne mpuntu onti ene ade moto o enya ntuma ne chacha na mo be chefra ne mo ne na mo ya fra mo na no ene ye hia o se be bibi papa ebe koso wokuro na oman ni mu no ene nti ne ye yi nananom eti mu nyina momfa mommoa enkoboa no na monhwe Berekum ne nkan nko enu ne hia na munyi otan ene pesaminkum nya emfiri mu na se bibi ba na se niema ne nkoye a mo mane mepia bonten ansa monka ne fie monka ne dem mane ntwa na nya bepie abonten pe na mbeka ho asemo mo anka se na mugum ho ani mo ase nana hema so kasae Berekumahemaa kasae nana piao o se baby ade le duru no obi aye bibia wo asem bi hu a enye ye bio so won sem bi ka anye social media so na wo ka no social media na Appiah na wo toto e se do ote park na china to bo ba park ne so untimi nya hwe untimi se sawe ne wo so wo asem bi ka kire no a bra himfie bra Berekumahemaa ne no Efa mesie ni honam na adiboti na kana baby amote am cancel press conference press release ni press fa shema nsa bi ama wanya si hene ne de wasi hene sa when your friends oba hema kukudufo se wo be ma bra oboko akoto oba enso wa hemfie ho na hema mbo nyame nhira wona wodi hie no na wona wasi hene ena kontire ni ho ahwa ni nyina de kuro no wona hye wo nsa wo no kwerepa wo ena hye wo nsa etintina ho emu obi sebe enke kanse hunu enye de ope emfa nwu Berekum ma ani mu ase what you say eti de wo ka no de wo se won tie ase omra hemfie kwere enti mpanimfo krasi asemboni nti ena hemfie ho na oba nso so a owa beto no kwere na ni nyansa sem a ode baaye no nso wo de adwene amani mu yaye no kwere afa me kire wade bi wa ha ya na yetaka se ototo Appiah sa Appiah bebere ka omo ntiase Appiah yento Appiah ye abodin na sa abodin no nso ye de twene okirema ena de eka ebia na ayebadwom ana na ode twene no kasa ha sa kasa no ena ye frɛ na Appiah yemfa ya no nka mo na hema kasa yi o kasa ya ne hu so na hema kokodrufo akasa o so wa asem bi a bra ne ho wa himfie yensi nkonya na yenka asem no ye ka asem no a ye den a ye hu be de poma besi ye be hu be bi a ye de asem no beto ma asumdua aba na sesia de Berekumahemaa yesi mahene akasa dase yesi bia ne mani ntwam ye mom na ye ma Berekum fa ne ntoma pa Efra Berekum adehye ehye na hema 2 months ye wura otekokwo so e ma na hema 2 weeks enye ye kasai Berekum enya manhene process bi a wo so fam bia no wa fam amamna ne amane kwan so ye de na si ade na edi na ade wo nani monyamu obi antimi nya ho hwe injunction bi antimi fa sachira ye ma court bi antimi fa sachira ye ma ye nya si no ye si na pia do hene na enye fe de nya se Berekum ebe koso de ye ti ha se Nyansapo Tv de pati de se impunto bi apie wo Berekum mabunu ni nya adwuma ye Berekum akwan ye Berekum adan ya se nyina ye dwude gu asi fofora ma Berekum se ne Berekum ene ne ye pati o enye ntokwai ene ye pati enye ntokwai ene ye pati ahensem se ne du bi a impanyifo nu bi ma ne ye tan no madawo ma se si ade Yema sache kakra ma yema bu kakra yema ne nyefe yema ya sante sem hu hia yen se ne Berekumahemaa kan no se yakoma nhia yemfa se kan hye ensem se yenkodo wo ho se yakoma nhia
yɛmfa sabi pan si yɛti so sɛ yɛnkɔ nsoma yɛwura da bi na mmom yɛkɔ manhyia ɔmo hoahoa yɛn na mmom no san kyerɛ yɛn amamra ne amane kwan so sɛ ne ahinnie die ɛde ne sɛ ne betima pere nkunto ɛde amay ɛbede aba yɛ man mu ɛno ane yɛhwehwɛ madaroma yɛnsusu ngu manhyia so ho fii na manhyia yɛnkum nipa wɔ hɔ madaroma amamra ne amane yɛsɛm ɛne edi ne hɔ wopɛ sua nko a de a wobɛhu asua wopɛ nko a tie a wobɛhu atie ene so de manhyia bibia no ɛyɛ na okom wɔ hɔ kamera da so gyere ben ti bibia ɛbɛsɛ manhyia bia no yɛ pɛne na hu a sisi ane akɔtwe aba ɔsɛ wo na woni matwa o yasem a kan yɛ no a wogye manhyia kan yɛ so wo san dane no a na yɛ asɛm foforo de amount madaroma yɛ masumdwe mmra ɛwɔ Berekum yɛ masumdwe mmra ɛwɔ de yɛ srɛ ɛno no yɛ masumdwe mmra ɛwɔ Berekum nana ɛni nyina si ade bɛka twa to madaroma me so de mɛka twa to ane sɛ ahemfo Berekum ni nyina monka momom nokore na court nsɛm ne ho anwan no court nsi hene na court ntu hene enti ɔmo nhyɛ saa de ne nso enti mpanimfo sɛ asɛm bie ne wa yɛde sekan ene twam na ano ne ano hyia nso so a enti aseɛ yɛ den ɛba eti sɛ bibi saa na mpanimfo no a momfa enkwa mo ho saa kopem bra mo benya pomasibire na court ne police station sam no de so obi ntwe sika nkum obi ntwe tuo mo obi a saa court sam ne nkrata sam no mo nyimfirim nka ahensam ho da mo ase opanyi ankra ene ne tena ase a edi enkombo edi de de mu no yopon no panyi opon ankra ene ne tena ase ne dai Nyansapo studio ha se ya yedi enkombo amamre ne amane ye kwanso de ne dika ne atena se ne yesuasua de afim ama no abese ne ye no ye nige amamre ho no yesua ni se ne ye hu so bi tu mfuturo ba e ne hayen o se tie ne papa no yesua ne papa no na eboy ni nyina esi kwampa no so ma ne ko wadaro ma medin ene oba ya esua ma ye boy ye fa wonsi ase like share mo bibia nya bi enhwe ne mum channel no de so on subscribe ya mesrew wadile o ha me mesrew say me si do no so do me saa na subscribe to channel no efa emaye na comment section so ya na wache wadwen ama no aye kama ye fa wonsi ya da sen na ye be sen de share bi wadaro ma crowd Denti ni ebube ne brebe nse ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mogyabu onim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya